Osenkafo T9. Na mesane mehwe nhyeso a oye no owia asie no nyina. Na hwe, wona wo hye wonso no nisuo. Na oni orechichifo biara. Na nhyesofo no nsem din no mu no. Oni orechichifo bie. Ena mekamfo awufo a wawu dada no sene anikamfo a oda so tete ase no. Na de oyesere won baanu no, ne de onya maaya onya nhunu ne yo ebone a wowe no owia ase no. Na mihunu obre nyina ne adwumayomu yiyedie nyina nso. Se eno ho na obi ne ne yonko twe ne nkunu. Yensu ye awude ne dadwene hunu. Okwasea pompono ne nsa tena ho. Na odi ono ara ne honam. Nsama ne ohome yesene nsa mienu ama ne obre ne dadwene hunu. Na mesane mehwe owiase awuhude. Obaako wo ho na obiara nka ne ho. Nso oniba ana onua. Nanso ne bre nyina ni awieye. Ahonyanso me nani. Na hwanpo na merebre na mereka me mekra nipa mama no. Yenso awuhude ne ohaw bone no. Baanu yesene baako. Efiri se won bre mu akatua pa wo ho ma won. Na se wo hwe ase a obaako be ma ne yonko so. Na obaakofo a ohwe ase a obi nka ne ho ma ne so nwie. Nso se baanu da won ho ye won hye. Na obaakofo de ne ho be ye no hyesen. Na se obi toa won mu baako a baanu no ne bedi asie. Na homa a ebo ho miensa no rentintem. Fanyinam abrante wa hia ni nyansafo sene ohina kokora kwase a onim kokobo tie bio. Na obi firi neduafo dan mu bedi hene. Nso wowo no hiani na hini asase no so. Mihunu atiasefo a onam owiase nyina ne abrante wa otie mienu a obegina nanamu no. Oman no nyina wona odi nanim nyina inni awieye. Nso wona obeba akire yi no ani renye ne ho. Na yensu yahude ne dadwene hunu.